Nyom ohane du. Awurade asɛm a ɔse me wuranie. Tena me nifa kɔsi sɛ mede watamfo bɛyɛ wo nanse ntiasoɔ. Wotumi die poma no, Awurade firi Sion bɛtene. Di hene watamfo mfimfini. Wo man bɛyi wɔn yam koraa aba wo kon da no. Adradeɛ kronkron mu. Omranteɛ asafo bama wo sɛ obosuo firi adekyeɛ yam. Awurade aka ntam na ɔrennu ne ho. Woyɛ daapem sɔfoɔ, Melkisedek dibea so. Awurade a ɔwɔ wo nifa soɔ no bɛbobɔ ahemfo na bufuo da no. Obedi amanaman mu asɛm. Ɔbɛma afunu ahyɛ hɔ ma. Ɔbɛbobɔ tire asase a ɛtrɛ so. Ɔbɛnom kwan ho asutene mu nsuo. Enti na ɔbɛma ne tiri soɔ.